no pa no nsia abo ensama hodo ayaboa no ayede ba besom se kase bo na nebre aso ayede e ba besom wo Hytvgh so channel so se kase no ebetwa ne ho ewo abai fontentan kase nso yaboa no nyina betimi de akwa kenkan bi na wahwe bi ewo ho Facebook na YouTube nyina bebo Hytvgh Hytvgh ensam ne do so pa de bedi mu akote ne bi ni dom kuma ewo mrase bedwa fie ayensanchurofo nhie mu de aba betu dwa se yen boda ano no se aban ne hwe na obi mfie mienu nie na yatomu ha adwen pa ma oman ne so boka yie enti aban no enhwe na omie sanso na lawyer ni kase pa owo man mu ene wadin hini oye kukudam ya kan lawyer fo wa bene pa lawyer akoto ampao ono na brantie a odi face the country enimu owura Oliver Baka odi nanim na otwitwaje no ewo ne nsem bi a okokan ye kochocho no Facebook na nam so ema ne ho akoka adwa mu no ono odi nanim ensem be na apie mu afiri mu aba ye de eni nyina eho nsem ebrew na ensem bi ka we no ho do so pa de edi kan editie na yaboa no ne yesi hu nkonya a ye de ba besom ene yawada anope obenimbo so ne da etoso dunson na empenisa okoto se bodomu si apata so na enye ne pemu na adiso na emum obi na ama ne so ede no akwakosi hom ena anope ye bia onam kaso akofo dua ene wiase afa na nyina obehu se oba bi o nafu aworo tintin be sese na ne mu abusei ne nan de no otwe ni left okoni nya to say methodist for him na chasa na ajo no wa na oti so ye na ne ho esese ne ho so ye pa obi atia no anajo na ene anope no nyuma koyi omama ye ho ye lelele ye ho ye de pa ne ye de kase na ebe som wo omo atia yen mi na kokomie ne ye de kase na ba be som wo aseda kase ne yefan koma Yorke state se wa man sase ayefo papa emuda ho to me say yes nsase no land garden sem bia eni home na afen so oto asase a wutin so akoma ato yempa watade a esombo abrante ababawa wodi ane se wanya asase bi di ato se wokra wantimi ansi a wo madachi omtim besi edemam Adams boutique ye penta de papa fabrics papa emuda ona emu ye kama pa ne dia ye de bekọ adwabo biase na ye bedamu soronko ye bedamu fo atimi satade papa ni empaboa ene agudie ne ho ne manyina no nyinyina bi wo Adams boutique na atimi akwakofa nyinyina bi ede aba anyuma ko mienu nyina na ye ba akofo de anti ahomatrofo edidi dwuma na ye ba akopaje 0243 708 485 0243 708 485 omo ena aso yaso Srabo hotel aya hohoje bia se amapiem awoka so a nyenya no contemporary so ananka yenim ba bi a nya hoho a ye betimi di omo akọ ena ye pe ba bi nso akọjoju ye ho na wotwe awie ye weekends ye pe ba bi akọjoju ye ho na afi yakodi mensam kakra eni adofo no akọji ye ni ananka yenim ba bi a ye fa na nso nyame adom eso Srabo papa idaye emo de Srabo hotel eba ba yantam kasoa nyenya no contemporary so ma sese ye pe ba bi agi ani a yenya tofa ho na chese bia dem fan ma yada yeso ene ade ana ya benidie ada yeso no na ye nkoni ada ya matiri so nyinyina atimi afiri ya matiri so nam Srabo adawro manti ese ye pe ba bi agi ani a yenya tofa ho na chese bibia dem event organizers all train dey baby abakọ ye event no masika beba enipa nso beba na environment no ayeku utwa sane wona e wabrochi ntimi say na so we abrochi foforo aba be pim ewo oman Ghana mu etu utwa dey 0242 222292 0242 222292 wetimi afre no wabuki na nso akwaje baby na wachu ya ye ko na wie yesi no akwakoda ho utimi say odam pa bi so na yere to so a enema be ko yie pa obefro miwura ensem nyuma ko ya dawroma na omo aso ya sene me de kase no eba besum okenkanfo ano pay eyemme his excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino di achim president ye twa ho taw ye ba nsem ni nkire mu e de ba besum
abusia ya mo akwa basa afi na do afidie na to e ka say aha Hytvgh ye na mabefo ntentan kase enu a ye de anopa no nsia akan kase na esom wo Facebook na afi nso YouTube ubonyi nyina no Hytvgh nso benya bia hwe ye wo TV so enti onso o hwe free apoe mantemu a ye mo achi afi ye hye ensem no ase ye hye ase ane ye hye ase afiro mamu mrahye bedwafie edom kuma ewo mrahye bedwafie minority no ayen sanchurofo nhyiamu akasa enam wo moba no dani so onimonyamfo Haruna Idrisu akasa kyerese evie mienu nie COVID-19 eba oman Ghana mu be yantem wiase nyina ko mu krama wiase nyina esun na yetempente kwa na ya benedie na nipa bebre na etwe won ase prada sekede bodamfo de wom kopie the United States of Asamando ma omo kyerem paa no ese evie mienu nie enam so ama Ghana so ye the measures aniama hodo egugu kwan mu se ne ye be ya ye betimi abrebre no ase ebi ene se ye toto ye bodamu afi so na ye nko suku ye toto niama hodo pimu na edi oyene paa eba oman mu na asefem na areho na eye omanfo nyina ni mu asema na yesu paa nyame adom COVID-19 aniama ye di gu akwamu nyina no COVID-19 atimi edi so otimi on se de ye ho oden eche no oto fa ha ne so ya to de ahia ne ha ya bobɔ ne bia ma se wadwojo ne ho abafom ase be ma odo benada no se bi COVID-19 abafom enze bibia abafom de den afi esi aban ne kwan enokora nam so ma aban hyase se ogogogo ne niema mu a ama se timi ko school trotro direct for form passengers niema bibia konkan kama adwuma bia hyase pagya ne kakra se ye brede nanso obeha ye boda ne nko ade ya hye so ne akoso atotumu a enye kra ama enam so ma sike etwa so oman no enya firi ho ade hye etwa so omkodi edwa ewo nkofo aman so ewo ya hye so honom ma omo so timi nya sika ede bo omo ho bra ede bo omo ho adwa no nyina abo omo aha omo papa omo akasa bia nso aban nya ade a ofi wom eno ena adom kuma wo mrahye bedwafie enam won kasamafo won ba no dani Haruna Idrisu so kasa na o chese ha adwen pa se aban fie mienu nie onfi wona etete boda so ahye ne so na ombie boda no mo ntumi endidwa se de se na efata and be no justification for the continuous closure of Ghana's land borders. Therefore, as a minority, our primary concern this afternoon is to call on the President as chair of ECOWAS to do that which is needful to give meaning to the resolutions he so chaired for ECOWAS to pass, to allow and facilitate the free movement of goods and services between us, our neighbors, and the rest of the world. The fleecing and rip-off of Ghanaians and international travelers into our country in the name of COVID charges at the Kotoka International Airport by Frontiers Health Services must be reviewed and reviewed in earnest by government. Nowhere in the world does anybody pay $150 for a COVID test. The Honorable Ablakwa returned from Romania. I was in Doha, Qatar, and the least you pay is $50. At most probably highest elsewhere will be 100. So for non-Ghanaians to be compelled to continue to pay $150 in the name of COVID tests, which COVID test arrangement procurement is questionable and raises questions of us using COVID as a money-making enterprise instead of a public health epidemic. Abusia nipa yehwani eye dom kumano ebano deni onimonyamfo Haruna Idrisu ena ekasa ise aban enhwe na omie boda no emfema adehia tete eben na omudidwa ewo enkofo aman so ewo yahye ne so honom no yantu aso ananu ada ena wote se face the country oshi ugboku
tutujegu abanchem omoye se oman no enkoyie kura niema ahyase apansam kura enti ene ombeka omo adwen na kwan ombefa so aka omo adwen nyina ne se ne ombe ye oye kire e de akire aban se aban hwe no ontoto niema yi na niema enkokma kpa emfa mate aseman Ghana na pani ono ena na eda saa face the country ya no broni be kase convener owura Oliver Baka Vomewo na ena omoye face the country omoye demonstration chenchire nyina wiye no okọ abefo ntentan kese so anim kata ntentan na Facebook kotena so na ni ochocho nsem bi edefa oman Ghana ho chese o se aban no se eniema omo aka face the country for aka se aban ni siesie no hwe na oman no nya adwuma na wanye nyina mu de agu akwa mu de ama na de se wanye ama oman no entimi amfa ne ntoma pa emfira na se eniema anhyase ankoye ama Ghana de hye dia ene ono ankasa obedi amanfo ni babuabu adoma no na omo awo aban no agon omo atuni se banche that is ku ene ebeba so na eno na wo bra mpanimfo asonte ya no se he aferi sadie we eye Ghana ntankase papa ne ene ye hwehwe pani ya kira kwan na se hefa na wo bra ne yemisu asem oso omo ba ya na omo so ne pachi na koa ene atu ni wura dampare kokum hura ene ne yesase ede ne kotwere aposifo kokum ne yesase se yetoto na no ene ekokot ene na aba eko na aba na eno na eno ada ya lawyer pani otwitwa age no eye lawyer Akoto Ampa lawyer obeka ya wobra 2020 abato ho nsem ekopie mu ewo Supreme Court ono na oye lead counsel broni beka lead counsel ono na no otwitwa age MPP amanyoku no ene His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo gina mutwitwa age wo nyina na lawyer ikuro ya nso ne lawyer ni bia wana wasi one pene so me yanyemra entia LGBTQI no odimu atintiman pa ompene me yanyemra mfentia na yanyi turumuntu ene sa ehun nkoro no ma yanyi tumunu lawyer oka ho na bakwasem kakra eno no na eno na o chese eno ada ya yede Oliver Baka ekopie mu ewo court no hesi a court amani bill say ontimi nkofie no nkoje na hom nkopensu papa binom na biribiara omo hia no ombeto nsa e de afre no na face the country for eti ya no si ye ne atadwe yate de ne omo hyase ebosire tu pada ko wiemu ba bensa na afi o hyase no se he monka ba no ntum mommra mo ho ase kra na asem ne ye ninwe yama ne be ne nkyere se ye gya no kra obi anka na komanto ne yam yegusu a ye di asem so mokoye ade bia ensam fata na traso a anhwa na be a ye di ama no yasan atwe asan ni asan de na kwakwatwum to bia emma na ne gie no emrafo please let They rescind them. You know that. They rescind the bill. So if you are happy as the granted bill, conduct yourself well. Is innocent. That is funny. I don't know what should we expect from now. Nothing. What do you expect? Everything is in the ball of the prosecution. When they are ready for trial, we'll be ready for them. Thank you. Adesia omoye fix the country ena na ye hwe omo bosi atwi mumume esano yantoa kase no so yetoa so na ye ko akwakopim Parliament Select Committee eno ewo omohwe agrek so yese kuayo eho ensem so no wakasa na ochese
ɔmo ba behyia mpanimfoɔ a ɔmo ɛdedɛda enyumako ahodoa no na ɔmo atrɛtrɛ enyuma bi ɛte sɛ pig farming mu na ɛwɔ bere a NPP amanyɔkɔ no kɔfa one district one factory ɛde ba yɛ no aboa ɔman adehyeɛ paa nti ɔmo ba behyia mpanimfoɔ a ɔmo da pig farming ano na ɔmo atimi atrɛtrɛ mu na ɔmo ate ekuo bi nso ɔmo ate abedwakuo bi nso a ɔmo de bɛboa asɔpɔte ma nneɛma nyinaa akɔfanfan paa pani a ɔno na ɛyɛ mmarahyɛ bedwani ɛde ma adehyeɛ wɔ legyekuku odimonyamfoɔ Benjamin Nate Ayiku ɔno na ɔkasa na ɔkyerɛ sɛ ɛbɛboa ɔmo ne committee ni nyinaa ɛbɛhyia na ɔmo atena ase adwendwen sɛdeɛ ɔmo bɛtrɛ saa pig farming ni mu obisa sɛ adi ntina yɛntimi ɛmfa yɛ high record ɛnyɛ na ɔmɛyɛ no ɛno sɛ dodo a ɔmpɛ no ɔmo nya ɛbɛsɛ ɛnyɛ record mu nyinaa ɛna mo nya ɔmo nya ne nan no nko a ɔkɔso kyerɛ me sika ɔde kraba yɛm hye me paa but ɛbɛkɔ so ɛne mu akasa kwan bɛfa so a ɛbɛtumi ɛnya yɛ farmers no ɛwɔ Ghana ha anya mprɛko no deɛ nti a yɛntumi nyɛ no dodoɔ no na wɔsaa nhyɛbudi a wɔyɛ legyekuku asa mu no ɛna MC abankrakye pani a ɔwɔ hɔ ɛnso ɛyɛ onimonyamfoɔ Mordecai Kwashi ɔno nso ɛkyerɛ sɛ ɛbɛbie ɛkwan paa ɛde ama adehye a ɔmo de ɔmo ho awura saa one district one factory ni mu implementation committee we create enabling environment where I bet them the support to new 1D 1F operators for them to grow. It is clearly a symbiotic relationship because as more commercial and industrial entities settle. Abushafo nipa yɛkɔhwɛ ni ɛyɛ abankrakye pani a ɔwɔ legyekuku abatoɔ mpɛsoa no so onimonyamfoɔ Mordecai Kwashi ɛna yɛkɔhwɛ no yɛnso mfiri wɔ na afe yɛmmran na yɛtwa biribi tia sɛ STEM STEM na nyinaa yɛ science technology engineering ɛne maths na Reverend Dr. Opuni Frimpong ɛna ɛkasa yi no ɔkyerɛ sɛ adesua a yɛmfa saa science technology ɛna afei nso engineering ɛne maths yɛmfa ɛnka ho no na afei nso yɛnhwɛ ɛma honhom mu nneɛma spiritual values yɛmfa ɛnka ho no ɛyade a ɛbɛha adwen papapapapapapa sɛ yɛntoto yɛ nneɛma yie na yɛnsiesie nneɛma ma nneɛma ankɔ sɛdeɛ ɛtwa sɛ ɛkɔ a ɛyɛ na adesua ɛho nsɛm no ɛtɔ ape. You touch one, you touch one. You touch Bishop Mensah, you touch Bishop Mensah. If he's lucky, his church members will go and defend him. But the others will see him as Bishop Mensah when you're in trouble. Yeah. Now let us see how we want to face the storm together for relevance. That is how it was done. I'm talking about historical antecedent, things that really, really happen in this country. That is how we achieve relevance. And so in their schools, for instance, they had common curricula. All the mission schools. And it was not accidental, they planned it. They all had a philosophy that when you get a Ghanaian child, train the head, train the heart, train the hands. That was the philosophy. Somebody must tell me the history and the philosophy behind education in this country beyond STEM. As if give Ghanaian children science, technology, and the new things they are talking about, and you have solved every problem. And I'll tell them that education without moral and spiritual values, they are producing intelligent criminals. And so far, I don't know how many we have produced. Somebody should tell the Minister of Education that science and Reverend Dr. Opuni Frimpong ena yakohwe ni say adesua yemfa honhom ade enka ho yenhwe entoto sa na emanyi nyina no enya de asa adesua no ebetimi agina brane na yekai wo say kasia yede ebesum nyina no eye Yorke estate ena omadawroma ena omukura yemu ema yede brew ena afenso Adons boutique Cerebral hotel
omukura mu ema ye de kase no esom wo egene baba pa yento akase bo no so ye to aso na ye ko akwakowie ewo kabiti na adehia ye adwuma ewo chips compound ho ene wona akwakwagye ayarehwe ewo ho e kire se eniama akade a omde be di dwuma ewo chips compound ayasa bia nketenkete idi asa no manum eniama omde be di dwuma ewo ho no abom pa oba hima kabiti ena one ensentrofo kasa kire se o nananom yesre wona e kan bi yewom aban umra mekoye mmoasa ne ebeya ebenya eniama akade pa na mankofo ba bagya yarehwe bo ha etimi agina brane na obi anya gidie ewo chips company akoye owo fidie bi ama wo mo anokra mitu anamo be se mprensa eba ha medimi amani abehwe yesa ade a wuhunu no na wudi hu adanse eden ni nyina kraki akoye owo fidie ama midwife ni amma na omoda wo so no yesa oba de awo ne kawa na yesa wunnim bebi awoda mpo se bi adan ni juri na se eba midwife ne de oni de nani wo nani so betimi adwane apie na wo awoda ho paragata no wo define fa na kire se enkoyie eno echi no na nana afa okonte a otosu mienu ono ene ye kabiti hene ye bopini no yese nana awe de ohima ekani na edien ena onso uwoka na kakapti ashia di wonsu aja gomenu tichako pene ne hifam omunyina hanuma na mbeja yarehwe nanso udi wani behwe babia yeji awo anase yehwa yarefo no a ya connect na eno echi no ena midwife pani a ono ena da midwife nyina no omoji awo no pani oda wona no eye Mabel Gati enso ye bopin ne yese de na nanom kani o na Mabel una ye adwuma ewa ha ena mo na moji awo apemfo eba na mo hwe mo antenanta ene ehon nkronoma sene adwuma nso eko ewo maso ye ha Brina ye film wa ha especially with midwifery aspect no ye wo midwifery empower ha be san say ye dan no emusa moreover so ebu form onyina akake nti enye save emma abatan ni apemfo esan say edan emma abatan no enya baby enna we de besere mpadinfo ara wona eka bi ewom no se kakra beda wonsem akọ na akọye adehye wo kabiti adoye esan say omo bre papa se unya nipa mienu pe ekowo a na ehwayema na etwa say se nipa no the condition ye anase enye na etwa say etimi epam no mu okofi na foforo nso eba na de empa a ewo ho no emom emusa ayese anomanum abusia ye begina kabiti arehosemi so na ye de kasea ye boa no e de besom say anopa no nsia akan kasea ewo Hytvgh so no ye de aba no awieye na ensam no dieti mu akoti ni bini dom kuma ewo mrahye bedwafie enam onimonyamfo Haruna Idris so ono na ye ba no dani akasa akere se aban hwe na omie bie yen boda ahye na ya totum mfie mienu nie na ma de hye ewo boda so no omho kire wo no aban hwe na omie na eha adwen pa sanso ena ye kopie mu se Oliver Baka ono ena ye convener edema face the country movement na se de ne sama kopie mu ewo asenibia no se yetimi ama ne bela wokofi akwakwaje mframadewa ewo ho na lawyer pani a no ogina mu atwitwa age no akire akasa ade akire face the country ekuo ne se obi anka na komantu yem obi anko ye gidigidi nkotwe momobemi ama ne ntra so ntesa bela ye de ama no ye betimi asan atwe asensen ensem bi ka we no ho ena ye boa no ede beso no ya wada anopai obenembosom ne da etoso dunson de besom wo na enyuma ko ya dawroma ena omoso ya asene me de kase ne besom aseda kase ya fa nkoma han Yorke state omansase ayefo 0243 708485 from a enchiremu bi owo ho bia no ombebo de echen yedie yi Adams boutique ye penta de papa ye didi juma ubonse krachi wani abi enye sikani ni nyonko ani premeni
oh so timi bo prima ma say yes wa brante wa bemem wa ba ya so timi bo prima papa na gagai na watutu ntuma na apempaboa bi atintim gangam bi na odi ahye boga no eno ane wa Ados boutique na be masa na ma we nyina etimi abaso fan pa edi ama me pa cho frɛ 0243 708 485 0243 708 485 Sarabo Hotel amusu ekura imu me de kase no nyina eba ebe som wo enye Sarabo Hotel na ebepie mu wo so anyenya no contempo no so a nanka ba bia ye kɔgye ahome weekends no nanka ye ohapa na nso nyame adom Sarabo fu ba ye nti sesei bed nyina afiri ho ye ne nkwara nyina na ekɔgye ye ne swimming pool papa bi wo ho frɛ 0242 22 22 92 0242 22 22 92 Sarabo Hotel na ye je odewa akenkafo me besom wona no pay eye me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tinu the Achim President. Yes, also sementia the triple action at the Yorke morning no ebeba abeto aso ene mpanimfo besi nkonya na nsama ya boa no e de ba besum se dewa nyabotre na jebre na hwen enko ba bia